Ebra Offinso Chieftaincy na wiafia kenten a otoso miensa enya ne ba bi kroye wo efimpim yenu ene aduonu baako mu eye 2021 no ebra so se yenya obi a ono so oye de hyekan na obetena nananom akonya kese so na oboa ema Offinso empuntuo so eden ekoso fi so Offinso etumpon asantima betumpon asantima etumpon Ghana ye ebetumpon na no ana abusua no emu abusua a omoye de hye no su se esese omo enipa na tena akonya no so abusua ne baako ene ahyeyem abusua omo yi enipa baako a dinya ne Dr. KK Sarpong ekochiro hema no hema so agi no tumu sampa oye de hyekan a odi ade a eyeye na no na obo modern ene abusua ne nyina kopie asanteman efia na se menhia fikasiem na ho na ho kese santemawura eka se debi enipa na ahyemu de hye abusua no onfata se otena akonya kese no so moma yenhwe ebra na asantemawura kasa na ochumu se ompene da se otiase na sikadwa kofiti ase de ompene ema ohema nipa wayi no aye Dr. KK Sarpong no emetena Offinso akonya kese no so mo mayenhwe so ya so masonte so we are fair blood esisi mama me na adi ato o wo di eti a wadi ato ne de ko pe ne mo pe wo pe wonya so mama me na adi ato o wo di sisa to ne ko sa so o tse sa so ba ta so ka no fo so ba to bi ko no be bia so le just na your own tie ni dia mese wanya akon si ni dia mese wanya akon no eni me ma me se de no ne osipe na se na so no na be wa na no so na akon so osipe na se wo fa ena me de mani ato a me so so no so se ena no na ato ai ni so wo so be ka wa se bia enu ti me ma me no pe no me so wanya akon ya me ma me panyi o si na so wo so na akon wo ya se be sa te ma wa wo ma be ti ase no pe na se si se no na fa bi sa te ma o tse no Vamos a ver, yo pedí una cosa de Otumfuo. Vamos a ir más a vivir, papá. Ya me va, me panace, me debe a me abrewa. So no ba yo Otumfuo na fo abrewa. Na me ma menti. Ah, panace vivir pa. Ezo Offinso de o yi ne super dia ma hu sasa wo. Jom. So na so Offinso ko na so no de. O yi ne super di, o na mo sasa be. Agbo de fo no. E na so be, ni baba no no. Fe mo obi akwa mo nko ton Offinso akonya ni. So no kwai and that was not ever clear, ever talk to something that every that. Young. I was there. Someone's very one more chair. What was your name? One more chair. Someone more chair. I think about the second in our winner. Young. Bien, so we bien da the host bien, ono ya odi asini o mo na de se na yo ma yo o odi asini Etienne o so kra konkodi asekra no me de yi ato no na bra santemawura ekasa wiye no na Offinso abusua ne baako a ahyeyem de hye no ana se ahyeyem abusua no original ne mrantie original se debi da ebi kura che se bi producer santemawura ne hwan se ono ebechi obi a yemfa no entena Offinso akonya kese ne so emrantie etc emonten so ye kire den omo ye kire ne ensem de omo bro bi super omo kire se bi producer ohene ohema na si ohene nti ohema esi ohene ni wi a no mde akọ kire santemawura keke fi se omo be so omo kire se Offinso se bi producer omo ye dey omo de omo na ensem de omo bro bi super na no ana saa demonstration nyina eba so momiehwe ensem a emrantie no demonstration no omo kan ana se omo yeye ene se de musi ekasa ya se bi producer omo no etra asantemawura momiehwe video no ante ni si man here say yes no mi bi e wo ho no ma e kire se KK Sarpong ontun ye den enni ade e ma ne nye ye yan Offinso man de ye nim se no mi bi e ni so ye wo asante amamre ne ye wo asante amane we know what we are saying so they should just give us the platform give the man the chance to sit on the throne so that he can come and then also help us
Enti yesre ewura so wa makwan na de ekuro ni pe ene de oman ne pe no yemfa ma no Oman hene bia ni wa Otumfuo ne ti akonwa ansan ye denatena Offinso kuro ya yetimi ya ne esi ya hene ne ya abekire Otumfuo na what Otumfuo atere ne da o baba be so ya kire no se de be ma santeman enka bomu aye den aye adwuma eye oba ahema na na amasa wanya ako onim ne pa ene mmoa yewura betimi aye na ode aboa Offinso man ti ena oyi no efiri sa nipa dunsu a ekopere akonwa ni mu Kofi kwadi asapon ye Offinso de chiema ofiri Offinso ashrem yan asante no ye di nade o ye ni agade yan aware na de ko bepo so yesre Otumfuo dada uroma se Kofi kwadi awanyi ni ntum na wo ye ni nua mpanin so bia na obete kakapa hye ne ntoma mu nti yesre Otumfuo se onfa nana KK Sarpong emra sesi a papa yi kura o maaye no me ka na Offinso sabi dom ne nipa a wo hwe o mu school a ebusia message Offinso man yesre mu a ye hia KK ye school dai wo be hwe school dai pa etima aba wo timi fi ensom na ya pon wo fi dua so beto akura so eda ne bubu ye hia KK o meboa ye na mrantie yi ye kire wieye no na Offinso abusia baako anase Offinso empanifo no bi no mase debi mrantie ensem o mokan ni mu odru na se yansori anyina na se yankase nti a 720 nipa bi beka se ye nyina ye foa de mrantie ne yeden so na omu de odwan omu gu nsa ese omu kese sa nkrofo na omu sori ye 720 omu pese omu gu Offinso man ne asantemewura ehu fin na ensem de panifo no eka bi pa omu de nsa gu fom ekire mu se de mrantie no koye no eye enyambransem a enni kwan se ekoso e wo Offinso man mu ho efi se sasantemewura kasa wo ne hwan se wo so ko demonstration tia no wo ne hwan se wo se wo de nipa no na wo pese ye de na de edi momienhwe ebra na Offinso mpanifo no eye amamre anase se brother so mugu nsa na oma kire se nyema demonstration a ye kire a ekoso e wo Offinso bra na mrantie no etisi abonten no omo so kura momienhwe video no ekasa tia achiamia esa no atas was mrantie na se mo e kan ye atia chiamia tie se ye fasa se kodan emu bi ahun se asem na ba no Offinso fo panyifo enye ye de tia sa tia santemewura nti no ese le ya amane wo ha emu bi ahun se amane na eu te da bonya me chom so wono nsa bada fo nsa o ane mo nsa da fo bagin nsa ya mo na bagin nsa o fi abraham sen papa abraham sen wo fo bagin nsa amoda won sen akoko su bagin nsa enye su bagin nsa o mi nsa abusu bagin nsa tutu bagin nsa o una kwa na chudu bi si Offinso bagisa na wi afaka nten to so me sa won sani to so me no won sani edi ka won sani na na no nyina amura amuma bagisa yi no what ko ko so won paso asante man paso Offinso man paso ya na yi ante brothers on hwe so ante brothers on paso ya se fon paso achami paso ifanu bekum adotin unam paso and na se mun ya sam kase de ma ma santeman and say about the say and na mo enkwada ante sem mo tu sa na mo be so fon panyimfo kwa wo hye asemu ya se nyinara se ne sa boy betwa nu enkoso no me enkoso wo ohine kura se chiami o se wahine o wo ba panyin o wahima o wo ya sa no me no enkoso ne okroma tam sabe wontimi nkuma na so wa bre ejane no Otumfuo Otumfuo na ekono so kokobɔ ni bi o se me akopa asantemewura ejina babi ogina ohenkese wonim ne oka ope Offinso yie die nti ana wo kyese wo a won nsem fata se wo tena Offinso akonwa no so no amfa ma woni ne emfa ma woni kina ifi se onim ne oka onim ne fata no
nene na santimewura ayi buku bi a abusua na adehye abusua omo Offinso omutim di akonya yiye no na wayi omu buku a obiebi mu na o kire se wo so wo nana ne asumasi abra na bechirim de ye ya wo nana no a o kire se udi ade a eyiye mumienhwe ebra na asantimewura kasa na o kire se Offinso anase asantimemu ha akonya bia ni ho a ehye na se a onim akonya na bakosem enti obi ntumi emfa se bimpresa asukwan emedano no achenchina visi onim ne o kan yi pa nti o se wo nana ewo buku no ma na se ususu se obi baya wa nasini ene wo abra ne bechichim bra ne bechichim nti mu yehwe ebra na asantimewura kasa na o chichim Jom. Obia jina hase sia no so ya hwemni don free samba ya sia koboa so ho free oba no so asia kirema mi hu oba kra ofri na sham sabe na wo so free wo hwemni de no me da so de nka ho na wo so free de be no me na so no me na so de na wo de hwemu a we che oba na se e mo uza pa wo ka na so nka ho sa chiwa se kwabna pia afia chiwa se Fiamangwa na se wo ho na na se ni wo ho chiwa na fiamangwa se wo ho dia tiefre mu no me no za nka no ono se chemu no me na nka no kwakwabu ase wo ho mfamra so kwakwabu ase wo ho so mfamra sham do na for dia oyefrim mo de mo to hono me ni kwakwabu ani kwakwabu chiwa fiamangwa na se wo ho sa di no nyina e ma no eye dum se emani enum ango yesa na wo ye jamra wa ango adwa na wo dum na afo abona adwa jam amakoyi ma so ango kwakwabu so we obi yasemo gaza ye obi atobide 95% jam eti menum no ba ko pe na na se ya hwem jam Bakupe. So man, bakupe. Ano se na asi ashim. O ma mi wo man nu ade che wo ko ma mi ase na wo ye. O ma mi se wo na wo ko na se wo ye ashim ni. Unya ye masa no. Ya 95% say say ye Janfrebo anome na grofo 95% of ashimfo na ya tie. Se be mo say Janfrebo anu na se be ade se bi. Se be 95% ma so wo. Wo ye nipa sene ye wo mu aka no. So ye nipa so mu aka no. Sidabe no kura na said abusia na de ekosi ya no Offinso man asona de hye okuro ni ye die nti na Offinso nani abra ope obi a obetumi aboa kuro no okuro ni ye die nti mu amu ye die nti monta na chi na mo ni chidom na ohenkese be yi obi a osefata obeboa ama Offinso man no afa ne ntoma pa efra abusia ha obi ansan media onsaka video ya na wa share na onua so enya bi a hwe na videos a na ye Offinso TV MIB na ada yenuanom aka ne so MI videos ni bi na de yankopon enhye omunya Offinso radio ani Offinso TV yankopon enkam wa hwe video bibia onsaka na wa share na bibia so etumi ai kama ewo ho e de ama yankopon enhye makraw bye bye.